for that ben now for bishop than the could be more phone so also one san can. Aye and then my son. Every be and then 4 days. And I'm afraid bishop. But my son cannot one fat. Men sat the phone off. Okay. That the phone and come off. Say me no case kura. Me to me afraid bishop say Oba men friend say bia. But then tone from them. I met me a friend see our woman call her. Oba to me a pick. I don't say bia. Oba friend me back. By nearly 3 days, 4 days here. My friend, you know, now the phone is off. Okay, so you want some kind. Mammy is what friend? Mammy, the Amina Casa. Mammy, the Mammy Florence, the Amina Casa. Mammy, Nakuma Tony. Oh, and I make us away. Open won't be a no one. Mammy Florence, were you good? Were you so good? My son, the bishop also. And you're so good. But I want you one summer. And I am now. I be our dear, Mammy. A problem. That's only the Cassayan. What was it? Nakuma Tony one. Yame or Yamatias, Bibi come. Okay. So we'll be in a yelling program. Now you could see us in a cocaine. Sabi, Yansoma Quasia, Emma Quasia, and could see us our lesson because Quasia could see us our lesson one. And you how back our dear Casano, Nequenwa. Okay. Say yes, you may be as all Wale ya. Cavalier, and the years to back over in some jam. A beer Bodamu Wawadium. A beer Wintamu Wawadium. Ya Bobby to Wawadium. Ya will be second Wawadium. Only Pepe will be as Pia will mistake. Anything talk. Mortimer wants it. No, yes, you never ya. No, yes. I was near Mwakaba at the Batu Match GA, so myself, first time near with me as a subscriber to the Mamma Waka, say, with the bell no, Ebeka Honsano, upload it for the first person. Yeah, was a every day. I would say, I'm here at social media day, and someone who said, Eddie at Century Query, and the radio about China, not radio, so and I'm fine. So 24 before, and then I'm a pastor radio. Bishop Daniel Kojo will be one in a year, and as I be the woman, some no echo a person, and some by Ghana for the one now, and the actual margin at their family. Yaman fooling fans, some no, and don't know Mamma wants our air candibusia, and then Mesaka Prophet Kum Chacha, a woman, Wahana, Prophet Kum Chacha, a default by poor Ghana have Bishop Daniel Kojo be every people on kind and no, and would be kind every sin is soon to say, Yaya cry, would be pie in some no, and who and common, so we shall come home. Young one way man of Papa, not your family, and she says, yeah, not wash her life, no, so I'm on young and you reaction. Before our father, May you so, Mammy, I'm off, and we are dear. Yamia, the now so. I don't let those, you know. Mammy, Chia was a fly, my voice in this Kakra, and call Atinka TV. The flu one or the flame ya media bay. It's in my main for consumming chia, me big boss Cassia Bakupa, me big boss Cassia Pa, our year contractor. I a friend Mr. Kofi Aban, Mr. Kofi Aban, or your big contractor. Namu Brasia, I'm a friend. Nekasa, I'm a friend. The BB, I'm a friend. Usunya me pa. It's a baby, big boss, will be Mr. Kofi Aban contractor. Onyame Shraw, onyo kase ma nkwan wa na ahoden. E na wono ane driver nso. Michia ne pa aye friend no Mr. Aqua. Baby wo bia Mr. Aqua. Nyame Shraw na onyo kase Mr. Kofi Aban ne driver eno no. Na mi bewie na michia COP enketia frempon. COP Nketia from Paul or you paymaster, Yaka COP, where commissioner of police, Osronya too much Bunipa, Ebren once in the Hubida, or those will be Chia and never Chia, the driver so, baby Opia and the driver so, Unyame, Ishrano, now Utradian Punyan Enyan Cassia Pa, it's a mammy of it, Medasi, say, or Sofukum Chacha. Mama me kwan you daddy yes ya da se akonya ba wetimi abana ye betwetwe empem eya fa nkomo ne ye nyina ensem wa etwagu edefa bishop ene na yere Florence ensem no
na sɛnea wodifo bepie mu wɔnkran ha wodi kan ebesi musu no de na sɛ wodi bishop yie pa nti muni kan bi sɛ ɔsɛ nsɛm yɛ atwa bi na asɛ na wo oh deɛ mi woni deɛ ma me wo sa akwai awale mu asɛm ana awade mu asɛm no ne ka no nyansani ehu ni ka no wakane yie na wakyerɛ se yie ti awale sɛm sɛ obi ne yeli nya program a da yɛ kosiesie ne ɛkɔka sɛbe yɛmfa ma kwasea yɛnsoma kwasea ɛma kwasea enkosiesie awale sɛm because kwasea kosiesie awale sɛm a ɛde wɔ hawo ba ɛma problem ne koraa kɛseɛ because ɔkɔ no ɔkɔbu baafo deɛ wɔnbu baafo a na ɔkɔbu bɛrima fo dafe no ɔbu baafo a na ɔkɔbu bɛrima fo na awadeɛ no ɛsɔ a na ntiaseɛ bɛ mu a na ɔno aba abɛyɛ third person ɔkɔ obi awadeɛ so anaa ɔkɔ awadeɛ bi so akɔka anaa bishop obi nim awadeɛ a abɛyi ne ka no yɛka ne nyansa kwan so wamfa nimdeɛ ne nyansa nka wobɛsɛe ne mmɔ because awadeɛ nkasa no ne kwan wa eti na yesu bɛ wiase wanwale no sɛ yesu bɛ wiase ɔwale ya ka awaleɛ ɛde yesu bɛkɔ boronsam gyam odifo sɛ yesu bɛ wiase na ɔbɛware ya yes anka ware betimi de agyenkwa na ɔbɛwu agye nipa nkwa no akɔ boronsam gyam na meka kyerɛ ebi sɛ awadeɛ ebi abɔdam wɔ awadeɛ mu ebi ewu ntam wɔ awadeɛ mu yabɔ bi tuo wɔ awadeɛ mu yawo bi sekan wɔ awadeɛ mu ebi enya dementia ebi enya bipolar ebi enya high fever ebi enya yadeɛ bebree ni problem bebree ɛwɔ awadeɛ mu ɛna to da bi a sɛ wokɔ wale a na sɛ woanya deɛ wopɛ ne nteaseɛ na nkɔ yie a mini ama wanhwɛ yie koraa bɛkɔ prison wanhwɛ yie abɛkɔ prison eti bishop daniel obi nim deɛ yɛ abɛn sɛdeɛ ɔsɔfo kum kyaakyaa meka no ma wo sɛ wobɛhwɛ social media no so na obi sɛ mepɛ bishop obi nim asɛm mepɛ n'asɛm nti no na wodi maame florence atam wɔto ne ho di n'atam obi nso sɛ ɔpɛ maame florence asɛm na wodi bishop obi nim atam kwase aboa gyimifoɔ kwase aboa sɔfoɔ dabi ɛno nyɛ logic ɛnyɛ nyansa ɛnyɛ nudeɛ wopɛ nipa n'asɛm ɛna wɔne ne yere ɛnyɛ program adan na wonkyerɛ wadwen na wonsan fa mpaebɔ ni wɔn akyi saa wadeɛ no nyɛ yie na nka bɔ mu mmra na ɛte aseɛ mmra na wodi bɛrima n'atam ɛto ne ho wei no na de sɛ wɔn nka bɔ mu no ɔpɛ ne sɛ na de sɛ wɔn no wadwen no mɛnti aseɛ ɔdɔ florence na didi bishop obi ne mu atam a na florence ɛnya awadeɛ na wɔne ne tena wonyɛ third person wayɛ third person wodɔ bishop obi ne na apɛ n'asɛm na akɔdidi florence atam a na awadeɛ no kɔka so ma wonyɛ third person na deɛ wopɛ n'asɛm a wodɔ no no ne kun no wɔtumi adi n'atam asena aboa kwasea adi ne yere atam ɛnkɔ yie odifo atembedie ne deɛ no kwasɛm ne sɛ nkɔ yie nti no obi a wodi atam aba so bane Ghanafoɔ nso ɛkyerɛ sɛ asɛ asɛm no anya bɛtɔ abɔnten a bishop ankasa na de ba yɛ die ɛne Ghanafoɔ betumi akyerɛ wɔn adwene wɔ ho na wɔn kyerɛ sɛ asɛ pɛpɛpɛ yɛ bi nkɔso wɔ awareɛ ni asisie ne animuka bi kɔso wɔ awareɛ ni ma maame na habɔ nsɛm de ahyɛ ne mu a nti sɛ maame Florence betumi aba abɔnten abɛpɛ mu akasa sɛ ne kunu se obegya na ware a wayɛ ready no no krampo yɛ baako ne ɛtɔ so mmienu aka maame Florence we go so timi gya ne ministry so hɔ ɛkɔhwɛ mu wɔ atwea ɛbɔ mpaeɛ de taa ne kunu ministry akyi sɛ bɛyɛ na asɔre no ɛbɛpagya but ɛnɛ wɔ se sɛ mpaeɛ bi wɔ hɔ bɔde a ɛnɛ bishop asɔfoɔ no edi n'akyi no ɔmo mmɔ mpaeɛ ma no ɔmo nhwɛ sika a wɔde mu ɔmo nkwa ne mo bishop n'anim yɛ wei kyerɛ sɛ maame no bibi ɛnu bɛ fana sana adwo awaare no mɛda ase deɛ woka nyinaa no yɛ mpanimfoɔ bu ɛbɛ yɛse deɛ ɔte ne gya no no ɛna onim sɛ deɛ yɛhyehyɛ no yɛ dɛn ɛfa
It is a miss of Kumchacha, Metamawadi. Now, it's me, Jalo. Now, a smear. Me decided. Some me ko and I met some. Okay. And yet, you want to wanting to decide your man. Be I want to decide your man. Now, me call for no decision. Now, woman. Obi bɛka ne gyaa no ɛne gyaa no ne gyaa ne gyaa no saa nipa na ɔka sɛ gyaa ne gyaa ne gyaa no ne gyaa no ɛdɛ mmoa na ɔde bɛboa no ɔne mmoa bi a ɔde bɛboa no so ɛyɛ me decision sɛ deɛ mete wo no ɛyɛ ma me anaa ɛyɛ ma me ɛti sɛ obi bɛkyerɛ na de yɛ ɛna Florence fraseɛ kɔ frawadeɛ no se kɔ paake kɔ a daabi wei Anya Ghana for na ebeka se won ko sa be ma me nankasa se waye ready for divorce. Ana me se waye ready a wono no so waye ready a eno ye wono a no so waye ready. Okay. Eno so obekwa. Sabe. And you say unto me chechele. Okay. My so be this side ya ma no na me make. Papa emi bi duye ma ye hu wo UTV se ma me Florence. Ka se ebribi do na bra bo ma ben so ma ne pa na nipa ba ko a oba mu eye hu won se bi a wo ka che na o ka se mi na o ti su won se bi a wo ka che no na etimi gina ma ne gina ya sa be wo ti na bi bi a wo du eti e kire se wo kasa ma me Florence utie na so pe mu pa sa be what se wa kasa ni kru di divorce ne ba wa ye ready so beja afuto we na Me kola no ni konti divorce so ase awaleja ye ba that only you nyina ya o madwen so beja ya sa bibia yes ade bia ni bi ase yes ka sa ya yes eti eden bubu a yes eti bibia no yes ya ma ade ni yi ana yes eti sabe ye be yes ni be yi ya ade ni yes na ade ni yi say bi ame metuwe osof ko cha me wale na me ni ema bi nye na me suban bi nye na wu ja me wodom no wakofa be ma fofora say be ma no so onye so abofo o woni mistake ni sinto bebre say na o ba nso wu ja me metuwe osof ko cha na wakofa be ma fofora say be ma no so say o ni mistake ni sinto me so me kofo oba na me kofa no oye so abofo only mistake only sinto it's only pebi o bi ase bia wo mistake any sinto mote mo wase na musiesie ne be ya na musiesie se mu mi enu nyina mote mo wase nso se ba bia adu no amwa ye mi enu a ene ye mu be dia na mo jai okay ze ko ba se be du wani mu afutu we na de be aware for the say a trans yes dia e obi apa be bi fa oh se court kra asem kwa itumi ka se munko siesie ofie ya papa judge fo wani munyamfo munko siesie ne be yi anayi ayi ye di arma san di apa court okay in ba ko so a ma me kan ya magana fo gudwiri wo mo pa ene se ade bi wo hokra na ehia na oni age se okoko han ade kode no ana okokoto na wo beka asa na gana fo bisa se ede pa na ma me fo se ne kunu aduri ede ne be hia no waware mu betumi akwa bonten akọ han na wakoto eno ana wo jabadi audio bi ba bonten a ma me fo is se ka kra oni bi oti ye no wo dwiri wa sabi sama me na aka ana me osof ku chacha me ntifi obi okay ma me na aka eti waka min to min kasa de ma me aka no eye no kura na enye no kure na unimu se obetime twantra to look oh say waka so no e bi e wo de bishop so be ba beke ya some de ye so tie wo wo dia na wo tie de enkwan so de eti ma me aka no onye bone eye ni opinion of waka what was it e ko du se bishop so e bi kura no wan kasa bi okay so no so beke bi bi fa ho na ugu atan na jaji a na wa jaji ni ye sa na me matem wutie okay eti se ma me netia beka se
audio na ya bo a wo ya tofo voice na say ma me voice a esu kura ka ho no de wontimi nka say asem na wo kan no ko ma na nkweni and I'm say wa beka say no kure say enye no kure no say ye ka no me video no kure me nya unya video audio na aba mo ti nya ontie ye me nya bi nti na me kasa ba okay so Bible say ye hu and ye do one dance so fukum cha me hu say video ni bi and na me hwe bi express man me Florence abeka de wo kan wona wo kan mamate okay akosi say menya video ni bi yeti ahwe na menya beti ye hwe wi a me kan wo asama maka okay asemi ba bedru enyina ya asem a bishop ebeka ye de fa se woni ho a sene ne yiyo ebekọ Ghana for se sansem no di fudi kan beka ye no ran kasa yi itina ko mu nim se ye besan ba bie no kwa be ye chew pase o ebia asem no ka pa ya nte na se ye opa na ye chew na ye fanche oba no se ade na ye mo muti asem no ye na mfre na ndisa ne asem no say na wate na ne rakọ grant interview wo hu e na efe de wo mo a na ye de no akọbọ mu no osuro ene ade ayem hwehwe aba saa be kwa de se na ye hu kutia ye beka se ono na aye nti no wo twe no ho fia wade ni kakra akotena trasa ko onfa kwala ne nko ono nko ane mame uni bibiwe Bishop Daniel Kojo Obinem uni mo na ba na onye nipa boni ni sa okay ana onye nipa boni ni kura so uni mo na ba na onye nipa boni ni ana ye mame Florence sa uni ye mame na wo ben na mame so nye nipa boni ni ombe kasa ojo oguade etimese di abani nyina no eya awade mu nsam awade mu nsam di abufuo ba na mente me ho se ba ya na obi atumi di abufuo kasa so fuku chacha betiwe bi ye nipa na abufuo ba matumi di abufuo kansen bi e di abufuo kasa abufuo ne beti akono na fe me ho se kasa we kura me kan ye no man kan ye etime fi se etu nkochi ba bia ye kan say echele na abotoye mra na nto wase mra because all one koda na ye me nse it because of nkoda nti no asumdwe mra eno ano no me ade ba ko no say sansem we ya benyina no say soft kum chacha me ka say me no mimremu awalefo ni mi nyina eye program na aba okay but ebi a won wetin check wo bi o wa won no kura no na wadi ya wati ase no eye kon ebon kura chi we but on say won wo jane de ye ho and wo be ka obi de because sabe wo de ya ba bonten de a enkrofo be kan ye be top but awade bi ani bi ase a eye perfect there is no perfect marriage on this earth okay there is no perfect marriage on this earth. Awali bi any asase we so a mame eye papa entokoni problems any how ni eye aba eti na me wo ye sofo a I think say na ebi ka sa na ebi ka say sofo abole din fani di mame sofo jaba kame be ba hokra na okay wo be ba wo dia ba wona ma bisa wo say sa do wo kasa wo kan sisi but ye hu se ye so for penny ojaba so e wo media no so a enye wo no so e ko Bishop Daniel Kojo bi ni pa ni nyina ne se na no ada ono ne de bae no Bishop e be kan tia no se ne Bishop dia ba dia e de atika sa no sisi na wo kan e hin de be ho se ojaba wantimi sisi asem no se e pass e o siesia I don't believe say bia osofo ojaba na ekosiesie asem no na emom de me kan say sabe ye say sofo ojaba ne de anana sem ba ya yes Bishop nso koka bi ye de matete what you say eno ye de matete me say video ni kura me nya bi hwe okay but ye de matete no so ti na bia Bishop ojaba ana osofo ojaba nso no o say what can be the idea? Ebi ano so meka wo de
sɔfo ojaba nso nyɛ sɔfo a ɔyɛ basabasa meka sɛ wɔnyɛ ba wɔkyɛ sɛ ɔno ɔpɛ nipa sɔfo ojaba ɔpɛ nipa ɔdɔ nipa so ate asɛ minim no wɔnyɛ obi asɛbe ɔpɛ asɔfo ntɔkwa ɔnte saa ɔdɔ nipa pɛ nipa baayɛ sɛ bi a ɔkɔka me deɛ deɛ a me so mɛka wo deɛ eti ɛno no megyina wo fidie kɛseɛ wei so na mesrɛ me yɛ ne nua sɔfo ojaba sɛ mesrɛ no ɔma akodeɛ bi ekuta no ɛnkɔ fam ɔyɛ me nua sɔfo even ɛne akɔra me frɛ no manya no na meyɛ sɛ ka me ne bɛkasa me ne sɔfo ojaba ɛbɛkasa ɛna me kasa sɔfo ojaba wo pɛ nipa ba wo do nipa eti no me ne kasa na yɛn so yɛ ne kasa ɛyɛ abufuo ɛseɛ koraa ne kyerɛkyerɛma ɛnyɛ problem ɔbɛte ase ama ɔno so no n'abufuo no sɛbe ama down na wode ɔsɔfo ojaba deɛ to nkyɛn a I think sɛ sɔfo ojaba deɛ sɛ yɛaka ɛma yɛate bi ɛma nkurɔfoɔ ka sɛ n'asɛm baa bishop ɛkɔkaa bi ɛne adeɛ baabɛsere me nuanom asɔfoɔ na aka no sɛ wode sɔfo ojaba deɛ no to a asɔfoɔ no bebree nhwɛ wɔn kasa yie sɛ woyɛ sɔfo a wɔ na sɛ wo nua sɔfo asɛm ba yɛ susuyɛ wo sɛ woyɛ bɔfoɔ yɛ susuyɛ wo te sɛ wo deɛ woyɛ perfect yɛ susuyɛ wo sɛ wo deɛ rapture nu a wokɔ na abɛtu akɔ heaven ɛwɔ bra bɔne ni wo ho sɛ woyɛ sɔfoɔ na woyɛ saa it's too bad ɔka sɛ wo nua sɔfo asɛm aba na wo nua sɔfo asɛm aba no ɛte sɛn na ɛnyɛ koraa onuadɔ bɛn na ɛsɛ sɛ woyɛ bibisa wo fɔfo kɔɔlo no frɛ no menua biribi se ɛna ɛkɔ so wɔ media wedeɛ menua mɛfotuo ni mede ma wo menua mɛpakyɛw yɛnyɛ ne sɛ na ayɛ fɛ but sɛ bi a woyɛ sɔfoɔ na wonua sɔfoɔ asɛm ba na wɔne bi a wobɛdidi n'atam wɔyɛ kwasea wɔyɛ aboa na wɔnim nyansa no wɔgyimi na wosuro gya gum na wode akɔgyina wasɔɔ dɛm na de akɔgyina ɔɔta so pɔpɛte so na wodidi n'atam a ɛno no nyɛ sɔfodie ɛno no nyɛ nyamesom ɛnyɛ kristosom ɛnyɛ me papa wɔte aseɛ ma menka asɛm bi nkyerɛwɛ ewiase a yɛwɔ no medi sɔfoɔ nyɛ ne akyɛ papapapapa meni sɔfoɔ bie nya program da meyi na nsɛn a ɛyɛ mmea bi nua sɔfo na gyegezi ɛno no ɛnyɛ sɛbe n'abusua mu nsɛm ɛnyɛ ne fie nsɛm ɛyɛ borɔfo mu ka sɛ ɛyɛ misunderstanding what was me borɔfo no ka sɛ misunderstanding medase ɛyɛ some misunderstanding ɛba ne ntɛm ɛdi 2-3 days na yɛkasa wɔ fon so meni sɔfo na gyegezi ni problem baako a metie metumi afa fo afrɛ sɔfo na gyegezi sesi a ɔbɛfa ɔno nso frɛ bi sesi a na mehu ne kɔɔlo amɛfa that is it mehu ne kɔɔlo amɛfa wɔhu me deɛ ɔbɛfa even yɛgyina fam so yɛkasa kama a meni ni problem number 1 ɛna number 2 wɔn sɛ abufuo baayɛ ɛwɔ meni bi nua sɔfoɔ na ɛdeɛ kora ntɛm no a ɛbaayɛ no sɛ ɛtam abufuo baayɛ a mɛka sɛ me nua sɔfoɔ na ɛdeɛ sɛ maka biribi afa ne ho a ɔso ɔde me kɔ kɔɔto sei no sɛ ɛtam koraa no me mamfa phone amfrɛ no 1 day da asɔfoɔ nkasa asɔfoɔ more than bɛyɛ almost bɛyɛ 10 or 15 ɛna frɛ sɔfoɔ na ɛdeɛ gyae kum deɛ gyae kum deɛ etu bɛn sɛ sɔfo na gyegezi koraa I think sɛ yɛ sɛ ɔkyerɛ bɛto nokora ne sɛ ɔbɛka yɛ sɛ asɔfo afrɛ no paa thank you ɛwɔ bra me koraa na sɛ ɛtam na memfa afo nkora mfrɛ no ɛne adɛ na wankasa a wɔyɛ adeɛ no wamfrɛ no ɔbɛte wɔ mmɔnten sɛ ɔde akoto ɛno na mede to w'anim sɛ Proverbs 22 verse 1 wɔse good name is
better than riches. Edi ekuta sofukum chacha e wo kurom am in part number 1. Number 2, sofu obi o Ghana ha bia na samoba menye takra wojam emma mi nku sofu nanim ase wo public enku sofu nanim ase wo TV so ene wura du ani social media aduma me ye ne sofu ne bia na oye adenti na samoba na wa ma me platform bi beku sofu nanim ase bi gu nanim ase and members ebe ba na kamedi ya ne twapade ebe ba me nchen ne class ebe ba me nchen emma me nchen me do sofu no na me do mi nua na eda na esa me frɛ mi dia no enna ne 4 days me frɛ bishop obi ni manya no enna akora me frɛ de manya no te ma ma de sa man de se kora me tu ka akọ na me ne na kodi nkomo enna ne 3 days me ne na wife kasai me sofu kum chacha me ne na wife kasai di nkomo ma me Florence nyame shira dia me ka ye bia so fa ne kama what ma say enna na ye nkabom ye wo to no wi anto any asu twe what I say it me de media na sofo Nigeria example say on say buy e kora no asofo a eye nyameduma na ne musa da bi sofo kum chacha de da bi on tietia ni ne sofo ye kan say on tietia ni ne sofo na so to di impa na kasama di impa na kasama e ti wo ye sofo a na wo ye sofo a wo ne ye sofo wo ba samwa mesra ma public me di na tamo me condemn no onsa maka say sofu ojabade ma dikere ka say ono di akwet say bia we aye ni bido what I say sofu ojabade I say said ye yet and say bishop ka bi fa na ho e no so di abufuo so ka bi by sofu ojaba o ben na we nipa o ben na we good ono no on say sofu ojaba what I say by the men penny say sofu a e bia when you suffer, no, yeah, every time. Okay. But for that, when our friend Bishop then could do be more phone, so I was on some kind. I know, and then my son, every year be and then 4 days, and I'm afraid Bishop, but my son cannot one fat. Men sat the phone off. Okay. Not the phone and come off. Once a bishop, okay. Once a bishop. Now say Papa Dr. Ns of Lisabon. Edi ni birthday we is lego sana me ni nyina ga tefa so hwe video ni bia mete ya na wate ya sese me no kase kura metumi afre bishop sesi ya metumi afre bishop ba me mfre ne se bia be de ne to mfre mem metumi afre ni sesi ya o wo me call wa obefa obetumi apeke ana se bia obefre me back ya se bia me fre ne se me de ne to mfre mem there be but I'm making a friend see who me call or friend by nearly 3 days, 4 days here. My friend, you know, now the phone is off. Okay, so you want some kind. Mamma is what friend? Mamma, dear, and I casa. Mamma, dear, Mamma, Florence, dear, and I casa. Mamma, and I come out on him. Oh, and I make us away. Open won't be a one. Mamma, Florence, were you good? Were you so good? Some the bishop also. And you so good. But I want you some more. And I am now. I be our dear, Mammy. A problem. Okay. You tell me, besides, Mammy, I come out on a young say, you're shame tell your mammy, but yeah, which will say a yawa, Cassana or Cassana, a emotional pain be and what they Cassabas. Yes, I didn't saw a Japan say, oh, for emotional pain. Won't to me, Chassis will be to us. I just a wow from me, tell me, besides, only the Cassayan. One was said, Nakuma, Tony, and one. Yamel, Yamatias, Yabe come. Okay. Only for a dear back also as I read, Abaya Finny, and what Ghana, a side chick. Now, don't want to say, I so fully be no more cranny into my car. It is a say, a year, so for what you obey for side chick. Maybe mean for big that. Okay. So for come charge, I mean for big that. Not only will be so for your waffle. No coffee be over for a sour coffee. I know what coffee be a medina to me, watch mine. Some years off for watch mine. I will appear within it is all of us side check. So when I only soft will be a trim pramana for side check, yeah, and yeah, I don't know. But what can I do with a bit? Me for bit that. Only so for me so what bit that. Me patrol, me security officer. Okay. And she shall soft for side check. Okay. And in course, she will say crying, Pascasm.
Because I question can be said, Odifo. you are many of Ketwan. Okay. It is software because finance I check and every summer. As summer was it won't be there, won't be that. Me won't be the software and confirm it. Odifo, the intended Bissassa won't be done. Say social media, dear, Obia also. But social media soon a better set software jabba. And then the side check will sense and a social media a veteran day. Bishop opinion any day airway. Bishop opinion Nankasa confesses our funny Florence cheap. It's not maybe some. Pacho software jabba. No kasa. No I interview. And I make software jabba. Na sama idea buy a chow called the dada. A pass. It's me and me I say no they me back now in the interview. That be some software jabba side check here. That is a minimum minimum the award. Oh, didn't move this question and we said answer question. Because software jabba some by a chow. Okay. It's you know and then I will be beside once who beside once software jabba won't even answer them. Other than good and the bishop Daniel will be Sabi wouldn't even answer them. Okay. Other than I was side check question. One call and could be son. Number number to money. As a menu, now the aqua YouTube is cut. Was like a quack. Was some quack. Odifo, yes, software bishop and Okodo on yes of Ketwa, or yes of Okese. Now, what the Cassas will free one, named Mawa womb, and an answer in my pet, and the one they get to Yano and put to me. A yes will be in the good free one, and I am any answer in my. A bit yes, yes, of Okese, so be in Sana, if it to be a money as a bit in I. I was young year income. Pacho, you was young and room show. Odifo. And then say you was young some. Odifo, so we ain't do much. So we get the packets one. It's set Manus Sinaso. Now, before cook judge, I can see ya. Obet me, I said, one sorry, ma, and we are my pay, and the way you to you to your money. I don't know for Queen example, so you work. For Queen example. Why? Odifo, so would Anna. There be catching who said articulate a bar. Uncle Shiam. Once a question, and I'm say, wow, to one of Kodinamoto, the Pedawansa. Odifo, a idea, yes, it's send me beside ways and a baby, and will be sure. Beside idea, you're positive. Negative for no, and family. For negative for my home, and no one beside. You're queer anymore. Odifo, why a penny? Ye are sorry the end of this one saying, I yet shall Busia. A Busia, the mark quite sa, so would this share talk. Now, over Becca's almost mean the omodition ye wanted to ye. Name omodition in my and answer in my pay, and I end ye. Pacho, software being in my casa. Or casa we or sign bitch literally. No comment. The mamma and my fine, sir. Many a Busia penny, no comment. Daddy Oka said a bano our someone won't per se outsiders a do man over to me because our no will be anyone a perfect. But a bit just a man be I am home our Nano diet and it's in Nigeria is yes Osinachi a loop and a namin sasso a ma what a name quite free in Sayaya. Mammy Florence hereby send your mouth for cannot dress a mammy why our room actually. Eh, ya papa say aware no kra wo ho na bi amafo say bi kwa ye beba beka na aye awareness e dia ma aware fo ne kobusua na wo mu fo say aware e de shey timu ene be o man koyi mini aba ena me ka say aware some de ne social media na be say niema ka aware some de yenka wo media so aware some de sabe yenka wo radio so yenka wo TV aware some me soft kum cha cha me me wabusia also wabusia me yene no wa na wale sama ba ka abusia na tra second that bibi I come about in the social media and na be bibi bi e man nkofo ko wa de sam e wo social media enti na me te wono me wo ono kum chacha me te wono ya na obi tumi bisabe sofo yenimu wa che ye wo yele da that do kwasampa ni wo ma wo that do say kwasampa ni ma wo yele da enti me na mo na me yele so me ai na sofo ye me ti we ma wo nsia me wo e ma nsia 6 me first born e quarter to 1 years
But me pa kura wu me pa picture baako e wo social media. And me pa kura me fa me pa bia ni mu ma social media. Da o pe me yele hu. O pe so hu ne yele. And I o pe me me o pe so hu yele. So me wo bisa also fu say ya. Na se kura na me ye say TikTok ni ade a ma so le me ya na ma twa na me de abeba ni ade. Me yo bi a me fa ma so le ma social media. Na hwehwe me ya. But I'm sorry, I said, I'm sorry, or my lap. First year, sabe, Ghana, Manika 16 job. Or do say, phone way. So for Kuchacha, and you want to walk on. And I walk off father. That's a one more thing with social media. Phone in your papa, or give me back canter. I can say phone in your papa. Ghana, what you think? Now I know what they are. And a jumbo be a will be a. Men Kurofu, San Kurofu, Omba Mafia, and your papa Omaka say upon it. Omba Suma will be, I'm a one by the Diablo, and where you men couldn't be a summer show. It may first everybody. I had some. Me started social media, you know, Kofi Aboma Brasso, and yet net. Every year started Kofi TV. As I bet say, one main channel, ever yard the too much, yeah, Casa Wahi. Many will papa you we are every year started too much. Scapa on could I will put a scapa woman be here. Oh, social media be and what Ghana have be all the men soft church and starting yet. Okay. First, in a baby a chopper, young answer be that. Well, yeah, sorry, I will chat. Crowd don't know now know about social media. Obi ponche wa na enye yie no se crowd na teto na nipa titiri mi yenu bia na wa sheda atwi nipa no wase awoi e na wote na so dem jimi fuo we na ate na so dem sa de ni bi ye meto aso ne yensa e na mase dabi asole ye enye social media na ye asole ye wa aso dem ti na mase aso dan wo mala we ya na come to my church eti ya na we bisa e na so fo e ye wo ye da. What person who may get that means to us here. I can't think far. What person who member what person who but maybe I can't think far. Maybe you'll be a mammy chose to be one. Mammy chose to be one. Listen to me. By last week, school be all as I'm talking. Your friend is Saint Monica's. Na me ba wa to su enum na wo wie school no e na o invite me school for more than 2000 me kwa na me ko kasaye bompa ya ma student ni ade me ba na wa ko school no wo kora me ye 3 years ya say 4 years ya wo wie school no e teacher fo no kora mu say ye me ba no e wo odwiri won odi for wan ko sra wo ba de da bi man ko da me kan na say no kora me kan wo ma kini eka wo public man ko na ne ma me na eko tabia say to na bia busy up and down near the man ko da ba da bia so me akwada na kasa ya 3 days 4 days bia me ne akwada na kasa a teacher fo ne ko da ye wo say da so fo ko cha ba ni etini yo bia me nfa me ne me toto abonten sa kan krofo nya me de dada nipa bia wo wa your secret is your power. And your power is your secret. Me ubisa wo boss wo jira wa. Obacho say so fuku mi cha me na mo I am so blessed. But over media so ba radio so bi ko say so for no e ya na so for no na wo kire no so eye so bi wo ba kire no. Ese so ba bokoro no. Me nam kuro mu wa nti so obi aka say so fuku mi cha zan me da. Wa bo mo kwa di bisika so for ne me da. So far from a year that won't be that. The other one in Yaman, many so brutal. But if we economy, Mrs. Send your walking, say, oh, for your man would near member to social media. Social media, a bad influence over your son. Very, 99.99999. Bad. It's also so we better to your channel. And you watch them search. Or by your thing. Me man all by your thing. And we media. Okay. All by now what's an uncle? Sabe,
One me kwa. Anaso otena da keke nkwasikasa no fa ne ho a. Also na we dey di. Wa kofa me be picture. Wa kofa me be picture dia beto wa keke nkwasi ensem. Kwasikasam akola ni hu ana ne wora. Me ankasa no face ni afresi ni. Ni me ka what be say. Me na wo face ni afresi ni. Okay. One say obi o wa kunum ye de ma no ntumi a. Ada so obeba kofa wo yele picture. Oba picture. Adwebone wo mprofo ti mo. Eti me see your secret is your power. And your power is your secret. Me keep secret, papa. Oh, baby, I was off for that. What bear me fear? What was off for? Me fear. O boss, na me make us. O boss, what bear me fear more than me? 7 times and 4 times. One casa will if your crown or bind the moon. No, I shock by young casa. Quotation back on a demo and I'm solid. Within quotation. Proverbs 13:7. Obi ye no sikani enso oni hu obi ye no hiani enso obi bi. Amen. When you quotation the marriage na be say no papa so that say na wo kan here means be enye chibi. Okay, ne kura no say mami chia eye agric minister. Okay. Agric minister eye onunyanfo Honorable Eric Opoku. Honorable Eric Opoku. Papa no said you were 2 man. Me makasa wo the ministers mako 5 begina wo. And the ministers 100. And the ministers 200 begina wa. One no obi obedi first. Oh, boy, too much. A Greek minister. Honorable Eric Opoku. Eduma papa ne bom. Ano one thing. Ana ninya misuro efe. Osuro nyame ogunipa or respecting nipa. Etibe bia. Honorable Eric Opoku, a Greek minister, who will be a Yami Shroud, all my long life, Yami Mountain check, and Garden Count and so year. That means Chia, and COP, and Ketia from Pong. COP in Ketia from Pong. But you will be a Michiano, or Commissioner of Police, Paymaster, Commissioner of Police. Osronya me papa ebunipa respect nipa brand ho ase na bi wo bia nyame hira woni wa wo driver michia ne papa Mr. Ewua o post ne de me nkai me bo a wan hwa ne mati eti Mr. Ewua a wo driver COP enketia from Pong nyame hira da onyame nyo kese e na driver ni ba ko a also a driver, a Greek minister, a honorable Eric Opoku, the driver, your friend of Kwame Fosu, who nipa, and respecting the person, Yame, a brand of Wasepa. The baby will be a Unyame, a shallow Norman and quite a what, any other thing, any contractor, Munyan for big contractor, the big and biggest contractor, who nipa. Esro nyame respecting the wade brand of one say baby will be Mr. Kofi Aban. Mr. Kofi Aban. Ewurade shroud on my long life. Ensu ye bi. Ensu ye. One driver Mr. Kofi Aban. The driver baby will be Mr. Aqua. Mr. Kofi Aban. A driver Mr. Aqua. Baby will be nyame shroud. Ensu ye. Na ensu ye. So for kum chacha madam ase fa me telephone number wo to me made nkomo WhatsApp me for me yen kasa 0542 51 again and 28 0542 51 bm 28 0542 51 bm 28 WhatsApp me demon komo yen komo. God bless you and God give you long life and prosperity and your life will never be the same and your life shall never be the same and your life will transform. Somebody, I'm talking as a man of God, I'm talking as a prophet because for the Spirit of God is upon my life and the Lord has anointed me special to preach the gospel to the nation, to break any spiritual and physical protocol. God bless you. I love you and I like you. My name is Prophet Kum Chacha. We shall meet and meet again. God bless you. Amen. Odi for that's pa busia but that was so nya brand adadi di hwe dwumadi no asiye pa all the social media handles no too much gh o subscribe like ya share
na afoforɔ so ɛnyɛ bi ahwɛ yɛ gya comment nso ɛwɔ comment section hɔ ɛfa ma me dark gold ɛne me di makra